Nipa doesn't in your cry. So doesn't he? Nipa doesn't in you. So doesn't he? Nipa doesn't in your cry. Majini dio, son of a money. Minute cash was him. I feel that one thing. Prami Brena, my brego. Prami Brena, my brego. If I say you come in, I Jimmy Japadi, I better yes, I may. One thing to never tower, the free neighbor, one thing to never yawa, the free neighbor. Crook and tanker, me wear busia, so me a go. No, you me say, young Cobon is a your brother. Young Cobon is a your bravo. So does any Nipa does any you? So does any Nipa does any in your cry? Was rich over Nanzunya over you. Johnson. Oh, and you be oh, Daddy. Sir, what to money me fit? Sir, we have a fit pants and I'm sure. And am I a baza, and everyone here, and where is I am one of the way. Nipanyo, how does it? Nipanyo, how does it? Nipanyo, oh no, no, what does it in you? Nipanyo, oh Nipanyo, what does it? Nipanyo, haba, oh no, what does it in you? Na, Ade. Mana wo hwe no hosa. Ira kokko bi a wo bese wa hase. Ono wa fadie pepepe. Mi ma fadie. Awen. Wa sin ko wo bese fa ha. Ah, na za fadie de enye ba akofo ni fura. Ah, dapa. Mi de minim se krom ha de. Awarefo na wo fa fadie ba ko. Sa. Na wo batu ye krom ha o. Na wa shemra se awarefo o de ye ntumwe. Wo se wo ye kokko. Kokko. Fefe bi. Ehwene tia bi sa. Wa ya busuya. Abusuya tin abusuya tin. Sa. Na wonte apo. O yare kakra chese na adwene mu ka no. Wo bodam hwe. Baba kama sa wo bodam. Ananu mo ba ya nananu mu sa yare na wabeka wo. Oh, sa. No wabeka wonte apo. Ono gina ono kasai. Oni me kasai. Amuka di wan sresre bia. Sama wo bisa me die. Se na me kasa na ni tim na adwene mu ka no kakra. Tell me bisa ono mudi ngomo fa de ho. Dapa. Sama na wo bisa me. Wa wudue bu. Maka kire se ahai. Eya memmetena ha bio mu metwen me. Oh. Anka ya si mu na wo hoi. O de sorry besin. Oh, dapa. Sorry besin. Ma waso nyemre, sorry besin. Ya sho. She wo nan yi besin. Papa. Hey, da papa comeu. Oh yes, I'm in
no ho bodam ani tie na yakodi ne pabro se ya o ya men kasa disa mo me din disa o dia o fa ho me se me bua no kwan bi so sa aya na aya me se na japade do so nti no hia me mu a wo na japade oni ma no me o fe japade de bi se de akomu ano Napa de den no tim ko twempa debi min no papa ti se bi fie die Napa ti mi fa na chiko fo ba fro dia senyo debi asem me pa die mentena so me hwehwem ha if you say okani ntina se masifu amfo Omanfue odi kuro ne mpanyifo etiatia obi biara aseme mane ntomo se emre kakra ni eya abebrese yehwehwe ne baby biara yenhu no enti wasre mo amukonfuom mo amukwa nyina ani mo amukwa hayo obi biara ne betwa abebrese so biara no oma ne nan agentiatia ewo odi kuro fie Rombe bo odi kro ene ne mpanyifo amane pa me kan ye o me ka so obeyira fi so pre sa abebrese we wa pre akoto ngrom asahira ai kwaka wo de wo no o fefe sa wani mi ase me mpu ni ase me me boa e dia be wo ton ne kwai na wundi kan chame ansa hey mini debi maba adwuma wo ba duma se me akura ma so odi cross mami no wodi cross ma wo pa me wo be ka chire me mami me akura ma kwata cheme ni kofie enti se bibi wo ha aba kuro du ma mente ya wada ruba be bom me hwe bebre wo ho sa na mai ma bituma ba fie brevie wo so pese otie Nananum akodaya mi hunu madaya sumu yi baby wo bia mo no ho ban ma me nananum mo hwe no so ma me nananum mi tenka sa akodaya wo ban me nanso bini ni ena me dia hu sempo obemi mpa titananum odawo ma ayeko kurumati ya sam ho bopa enye yedie bia bofre wo bia munya na chechi jira pa ma me mo ne ho ban ma me damase Wa kokoi kokofui monton Mr. Zase we na adba ya so ko me se me nton ye sese ni fi ya ne da party da ba mu na sen no da ba de ono obesesa se no siti anoti yo ti anoti opia bonti emre ben na wo na emre ben so no di bedru fi anse opia o mantemu metimi aye aduane asika obekodi se nyuna to asa no ba eto de bi kura ba so wa men sa aduane no woni me mze ni sunu no nti mundem no so te sei mame ti o mi sa na ye na mu de ade o de ye de no so ka adwuma no am no bi ni kuno na mu de ade ti se wanti man kire me ama me so man fa man dwene kakra na ekuta me na amboa wa ame me da na no ho ye me hi o nti me oba me ho a me fi no se wo asama me ka kire
Bade, only bear my what ma. Mani who so. Here you go her. I was away here in Abaha. Now it's not come. Oba wona twetwe ho de a. Ene ono so be pio. Okwa bontini se wom. Na obi ko je no. Mam. Asa ada na asane okasa bebo mu chemi. Me penni. Wani. Ni nsembia na metima keka akere wo. Ti de meka akere wa ne se. Kan kunu batawo ho. Ne ma ne ninje. Yo kamati. So am wani an na ho wan kana amata wo ho. Na otisi abonte na obi so ni mu a. You feel wani bebere. Kure mo ma ya so de. Enya jiwu kunu bo so wa. Neti yetena. Mati. Tinesi. Mame. Mati. Ni wenti na mbae. Ame me peje me. Mami nya. Mame. Si dia men kwanda asani. Abebresa. Watimi ayira yesi dawro so. Ama mema tie gumu besi ne. Ihuna kwadai. Mame. Mitiri ntua sokra kape. Isa kwadai hu na edika ka kyerem se mehwe akwadai yie. Obefa akwadai yakọ. Fofi anto ata no adwa abamu. Kwadai na asayire. Biko kama sem sei a kyerɛ nana. Mame. Jambo wasemu de no ane se wa. Ejire se me nkwa bi ma. O ile no matiti akwadai ma akwadai ayira. O ile no we sonia no we sonia. Ana so bendo brobo udi wonu machi. Akwadai mi dono. Edina kamera na no. Se hina mi ko chine ko pabe. Hina mi ko peno. Ya mwana na mpayo. Ana mumwamio. Mami ngurumina nano. Mumwami. Makaza fa nasifo. Entie de mai beka. Ana mudini he. Na mina na he yo. Mami na de makai mpenifo kasa mukai. Se be ma udi ma dodo akira. Wafu kan kwanse. Eme ya tete akwada isa. Me yiri no mo ya pase mo mami. Yenso wi ase akwada obomusu du emu nkron. E neka. Ewe be bo no mpae. Mwabio. Mami ngurumina na. What did you? I did it. I'm ready for that. I mean, wait to me come. Tasi na me no nko. Tasi. Etimi to me no nko mo. No, him away. Oh, yeah. I mean, not in there, some. Biama. Afi, I wasn't a man who show money. Oh, and your home. Tapa. Who's a brepa? Somewhere okay. Nikamwa na okama. Na mepese oti bibia se adi bia onemre
bibia ho ne mre me eya na me de say ahokyere yakom nyina na se egusu kom nyina wotemase na woda so teme ho dufi enye se ya da ate emre be dane enioma besesa nti mesrew nyawe hyemu se yeden ya nesesa he beba ya brabom what did you make no wo ye bibi o machi amenu ana bibi said yen dufi bibi said yen adan na anti dufi me metumi ayawsa metumi ayi japade de asie o nka japade ase na de da pa wo gidi se wonye bibi boni bia o machi de pa na metumi ayi de atia o a chesa akoma pa ne odo a wo ma me ahokyere yi mu nyina wo teme ho na me ye boni wo wo wachi se de ade mi nyansa a dufi misra wo ho ya adwena pa emma boni hye wutiri mu ma za onye hwe da bi me de san komo se bi de ya na ani minni me ni kra kum me koda kakra da pa uji di se onye bibia o machi dufi opani bi na kan o se o dwena pa o ye bibi so a ya de pa na de obedua no eno ana obedua that's it yiri ebe ye wate hwe se wo kaba nyina na ewo wi ebe ye wate entinemi mu kakra pai akunye fi ona na ni ka Ago. Kwenye ne hoy. Owaga na ashira. Now, what to say? na mo daro ma me hoye na mpacha ozo to say Oh, the money daro ma. ya na mo say and me dey fache me say me be how me ko habem na me ko ye me nya nua bakakra na wo say me di biba na bia na onya bibi nka ono also di bia ka wono no ane me na tese Yeah. Oh, ware. openyi Anano mu nshira wate. mu sha also Amon pajao. No mu nyina wachi achijina pa. that's Na de wo ye bia enkoso wate. that's Papa wo ye me. Oye ni papa. Na de bia me ta ka se. Wo ye papa, wo ye fa. Wo ye bone nso a, wo ye fa. macho mini Oh, why? None of my shop, for good. No corner, no home. okay do see am What are you sure? macho so me openyi me dia ba e di papa ni bi atoso ti ko ba se opese o papa bi dia na o dia papa Oh, I don't know sure what it. o mu sha also Uncle. and you must say kwa kakra Pasa. Ah, just how do you mean to say? And Pasa could to acquaint. Mama, Shifia. We said there must I am said the video.
Mensoro mfa nantena. Kofi. Wa hyede mu saa, wo hyede mu da ben. Adai. Tese wo de wontimi ntena wo fie sima. Wo ye ya hrer na ukọ. Wo ye ya hrer na ukọ adai. Mami. Ye hwa wasi konwa wo fie ha. Me hyede ma boy. Me ko 2% so boy. Sisi a menye dai. E dia na wonye. Se okofo bi ni ho mebo a. Ah? Se okofo bi ni ho, e ho na wo firi bai mebo a. Hwe ye o. Kofi hwe ye pa wo fo bi yi hu o. Hwe ye o. Adai. E dia na wo je. Kwadu. Adai. Kofi te sen. Koko papa. Kode. Kwadu. Kofi wanya abofra wo. Kofi wanya abofra. Wati. Ada na wo kasa na wo tse de wo kasa abofra ho. Akwada wa wo na wadu sei, bu na obu ade. Akwada wa ware, se nyansem de si ya, enka wa wo, anasa ne yafa furu. Wo kasa abofra wo tse se be totofi wa bi, ene wanya nan ne ye. Hwe ntasu kokko, e wona nim, tasufu wona nim. Wa hwe adakọ beti ntasu kokko akira. No waji wani so. Wati, wo ye bema. Wo ye bema, ti kasa kire nse bema. Na kwa ade akwada na mfunu. Mani nje ho. Wati. Ento fo ano so mebo a. Memfoa ne so na me humfom so a waye. Tese wanyini eti minni kwasa mebo ne chem so. Men kasa mo ne chem so, bo ne chem so, na bo ne kwampa so. Na chem bo na wa mo ne yi a, eje wonsem. Mate. So su sa akoda no so, wo be ware na, otimi ware na. Why? So su so ware na, fa no. Tese ko fini bi on pese be bo ne chem so. Agofia ha. Ajwe. Obenebra lamba homia. Ono baba kwari. Ewie. Bada wura ni ho. Ebe ko fu ma. Oje me kwa me sempa akonya o. Eye. Mesrew. Oba fobi. Kasa kira no. Ni hia fobi wo me fie. Woni me ba kofi. Enena omudi aguboni bia no ni nyo me pafo bi awa mabuhiem mesra wala wada woma ene oba ne kasa samani tini na tini fie se fo bi nim na watu ni na tini fie ho a wo bete ya me be ya me fie ho eti kasa tira no se kofi so ya asode no oba ha de mo pe bia mo fanya no me ma mo kwan se kofi ba de mo pe bia mo fanya no agbaru ba bibia ha ni papa ni ho ni papa ba me bona man enye fo bi ni na aye na ye kofa ba ni papa na ye kofa enti udi me so zumu akoma enkoso papa ba se na waka no me ka ne pepe so so kofi ni so ba ha de mo pe bia mo fanya no se na wasi aka no ni bi fi mi fe bi so nka mate da bon papa mate why mate da so pa you only wear o me ba no man kutoji enti kofi maame no e na wo papa enti wa taw ye taw no so de taw na ye taw a emu odu a ya me do kofi wo makomem udo kofi wo akomam fobi maame enya ba ma bia wo behu no a wo do no no be wale wo Deni esi so yo mo edo mo nyina ye nyo mo anwale na me fa bi sei. Tu papa fa bi saa o, bi saa ajese. O mo na me do wo mo bosi hu ase be mani. O mo nyina hwa mo die saa, ne se be ko fa chinchina ya to me so yo. Minim se na namba saa ma be ma foforo. Asomdue wo ho no waware. Oba na ewo. Aware so de enan hira ni mu a abenedie ne akukuhwe ase eni wom osunko a eti jama nananom be ma obi no aware na o papa sei me se me no ne sei me no ne kete why sa chenchena no mafa ne saa o mafa ne saa na me ne te o obele era ha ho kra na me hu anam ka sa me ne no na so me hu anam mo se me kro me frɛ dis ya me ka sa me wo yire kra da so me no da me so me nim se me wo kunu so da na do a wo no me no ense hwe se me atesa fam na mpe na de do fam bia me fa die na mfa wa sa fam na wo na nya sa fam na mpe
ka fon pa wo to odi atope na bada dem ho tope me dia me nya sesa fama na ka me kofo akwai hey be ma ne ma me ne ya adwene ne ne ya adwene chi obeka ntam ne ne obeka ne du empredu awodu ese wala na me ka ji me no enti ono so no on fa na dwene me do wa so mama wose agumida wa so mu ama wose agumida se me do wa so mu ka wose be gumi me no nti wo so ma wose nnu me ya na me nka se me so mu wo ya na me so sinwem na ma be so mu me nkai wo what wo so ma me ho so jawa sa eno ho eno okon wa yo ho sa anam kroma ho se me fa na sa mi ka utu ye kwansina hodo kutwai ana da be ma na ma me ne ya be obeka ntam ne aka ntam muni mabusa sewa bra wa bre sa no ma me nka nwie wa kia fa to kome wa dam den say gu for mo sam nyam na meka be ma na ma be ka ma pepepepepepe bia so da no ko enye ye chine sa o ma so mo ya pa pon ho a oboa hwe ona zeni oni bada zeni nyo ona zeni asono ona zeni oni bada zeni nyo ona zeni asono ebo mejini de na menenwa menene kezozem ande awachena da one thing hey is an oni patie oni banyo once oni pa wonja wanza zizuda rame renyina sana yo brego ebuzi awu dontino ena bana sano ye pesi ekumyo ni eji meja pande e pesi esemi